Nua bɛma, me nua baa, hwehwɛ country no a wowɔ no, ɔmo coins no highest one a ɛwɔ soro. Te sɛ yɛn Ghana sei no, yɛwɔ 2 cedi coins. Ɛdu anadwo 12 o'clock a, wobɛkasa ho sɛ afe wei wo sikasɛm nsi yie, sika mbra wo nsam te sɛ rice. Yɛaba ahaban bi wɔ ha. Amanfo ɛrefrɛ no wangakye ahaban. Saa de wei makyerɛ wɔ baabi bebree. Saa ahaban wei no, wopɛ sɛ wo sikasɛm nkɔ yie a, yɛ wie a, fa adeɛ kata ano anaasɛ kyekyere ano fa to hɔ. Ɛdo anadwo a, kɔpɛ baabi a meka yi nyinaa, bɔɔla so o, adwaleɛ o, abɔnten o, baabi a obiara nhu. Dwale nsuo wei ne mpaboa no nyinaa, wodwale wie a, hwie nea aka no agu hɔ, agya ne hɔ. Woawie mmusuo ɛsran no a wafa mu wɔ afe no mu nyinaa no, woayi ne nyinaa anaasɛ woapɛ ne nyinaa agu, wode ade pa anaasɛ honam pa rekɔ akɔwura afe foforɔ no mu. Yɛma mo akwaaba ahwɛfoɔ ɛnnɛ nso de ba Kabacha TV so. Station a wohwɛ yi yɛ Kabacha TV. Ɛyɛ amammerɛ fie. Dwumadi a wohwɛ yi yɛ amammerɛ a ɛ ɛ botaeɛ a yɛde si yɛn ani so sɛ yɛde amammerɛ bɛsan aba bio. Ɛsiane sɛ mmerɛ bi a atwam no, yɛhuu sɛ yɛn nananom de amammerɛ de dii wɔn dwuma. Yɛhuu paa sɛ ɛsii wɔn yie. Kyerɛ sɛ nkyerɛkyerɛ a wɔde kyerɛkyerɛ wɔn ho no, nteaseɛ baa mu nti wɔde bɔɔ bra no, yɛhu sɛ ɛsii wɔn yie. Nanso mmerɛ bi a atwam yi deɛ, yɛhu sɛ yɛn ɛnnɛ mmaa a yɛaba yi a yɛyɛ youth no, yɛn werɛ firi amammerɛ no. Nti yɛn Kabacha TV yɛde ato yɛn ho so sɛ yɛbɛsan de amammerɛ no asan de aba bio. Ɛno nti na yɛde saa dwumadie wei rebrɛ mo. Sɛ ɛnnɛ na ɛyɛ wo first time wohwɛ yɛn wɔ YouTube a, Ɛneɛ channel a wohwɛ ɛyɛ Kabacha TV, mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe, wo subscribe wie a wodeɛ twɛn kakra, ɛdɔm bi bɛba wɔ wo screen no ase na wamia ɔdɔma no so, fiti ɛnɛ ɛkɔ yɛde video foforɔ bi ɛto yɛn channel no so a wone first person a wosan ɛbɛka, afei nso mɛsrɛ sɛ wobɛ follow yɛn ɛwɔ Facebook, Facebook no nso yɛ Kabacha TV, nti like yɛn page no, wo like page no a na afei wa share yɛn video no de ama yɛn, comment bi a ɛwɔ hɔ no Gya to hɔ ma yɛn, yɛbɛdi ɛho dwuma de ama wo. Ɛnnɛ nso yɛn yɛabɔ ɔpen ɔpanyin baako a bere a bere nyinaa yɛne no di nkɔmmɔ na ɔma yɛn nkyerɛkyerɛmu de fa yɛn amammerɛ ne ahama aduro adwumayɛ ho no. Yɛsan bɔ apen no, ɛnnɛ nso yɛne no bɛdi nkɔmmɔ. Nanso saa mmerɛ yi deɛ, mɛsrɛ sɛ yɛkɔgye aboafoɔ nkratoɔ kakra bi aba. Yɛkɔ ba a na afei yɛne ɔpanyin no ankasa astate redi nkɔmmɔ. Yɛretwa yɛn ho aba mmerɛ tiawa mu. Ahwɛfoɔ yɛsan ma mo akwaaba bio. Yɛda mo ase sɛ moagye bere ama yɛn ama yɛatwa yɛn ho akɔgye abrafoɔ akratoɔ aba. Nti saa mmerɛ yi deɛ yɛ yɛbɔ apem ɔpanin no na yɛne no adi nkɔmmɔ fɛfɛɛfɛ. Nti Tɔgbe ɛnɛ nso yɛsan ma wo akwaaba bio de ba Kabacha TV so. Yoo me ba megye wo so biribi abɔkɔ deɛ. Nyame ne nananom adom nti yɛho yɛ. Na me gyidi sɛ wo nso wo ho yɛ den. Oh me ho yɛ den te sɛ coal tar block. Oh okay. Biribi ade bi. Yɛda Awurade ase ɛne nananom nso asɛm. Eh nnanom a yɛbaeɛ no, woma yɛte aseɛ sɛ eh sɛ afe rekɔ awieɛ a, nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ woyɛ. Ɛna woma yɛte aseɛ sɛ wobɛma yɛn nkyerɛkyerɛ ne nneɛma a kwan a yɛbɛfa so de atwa afe foforɔ ansa na yɛawura ɛɛ afe yɛ yɛde bɛtwa afe dada no ansa na yɛawura afe foforɔ mu. Ɛno nti na yɛabɔ apii mu ɛnnɛ awia yi so. Nti nea ɛwɔ hɔ ma wo no, fa to dwa ma yɛn, me ne m'ahwɛfoɔ. Yo, ɛyɛ me sɛ ɛnnɛ ne wo first time a wohwɛ me video. Yɛfrɛ me Togbe Havon Kabacha Agbono Bagya. Agbonogbagya no aseɛ kyerɛ sɛ, sɛ wo fie su kakraka koraa no a. Ɛmbɔ praeɛ mu. Praeɛ no bɛpra no ketenkete. Ɔbɛpra ne nyinaa. Nti saa na adeɛ no kyerɛ. Ɛna Kabacha nso yɛ obi a ɔyɛ n'abibia ntɛmntɛm. Nti Eastern Region no, Ghana Traditional Healers Association no meyɛ vice chairman wɔ Eastern Region. Ɛna Asuogyaman District meyɛ chairman. Ɛna woba African Praise Dignities meyɛ vice president ɛde ma the whole Africa no. Ɛɛ title no deɛ bebree. Okay. Yɛntumi nka ne nyinaa. Ahemfo no mu ntam nso a yɛfrɛ no Togbe Havon Awuta the third. Ɔno nso ɛbɛ ɛɛ Traditional Rulers Association ɛwɔ Sogyaman no yɛ ɔmo president ɛwɔ Sogyaman. Okay. Na ɛkyerɛ sɛ wonyɛ nipa ketewa. Ɛɛ mekyerɛ wo adeɛ a me nim nea mekyerɛ. Okay. Mpanyinfo sɛ akyinnyɛ nti ɛna yɛku nsonkoro so a yɛne ahwɛ. Nti nea mɛkyerɛ wo ɛnɛ awie yi ma obiara nsɔ nhwɛ, ahwɛfo nyinaa obiara nsɔ nhwɛ. Wosɔ hwɛ a na wode wo dansodie de aba fie ha. Kyerɛ sɛ me nso mɛtumi asɔ ahwɛ. Adɛn wobɛtumi asɔ ahwɛ. Ɛɛ anim agya ɛna anim ɛba ɛna anim maame ɛna anim paapa obiara bɛtumi asɔ ahwɛ. Yo, ɛde kan no yɛbɛkɔ ne sei. Mekita anka nketenkete no. Saa anka wei anaasɛ ankatwɛre, me nua, sɛ afe no ɛrekɔ se a, na yɛwɔ December mu a, anadwo woa wo dan mu, yi wo ho naked. Ɛyɛ adwuma kɛse a wobɛyɛ for one hour. So anka no mu sei, bɔne bi a wayɛ wɔ afe no mu nyinaa anaasɛ wo kasa bi na ɛkɔdane musuo, nyinsɛn bi na wokɔyi a ɛkɔdane musuo, ɔba bi na wokɔfa no wɔ wo kaa mu na adane musuo, ɔba bi na wokɔfa no ma ne nan ɛka fam ɛdane musuo de ma wo a, woyi saa ɛfi no nyinaa afi wo ho na wokasa na woyɛ no sie. Wobɛkasa, wobɛtumi anante wɔ dan no mu na wokasa. Wei ɛna ɔsɔfo anaasɛ pastorfo kɔhu yɛ a ɔmo ɛwɔ asɔredan mu anaa ɔmo nante nante, ɔmo nte aseɛ, ɔmo hu nea ɔmo yɛ. Wei wokasa saa na sɛ woyi saa bɔne, ɛfi, musuo, ɛsan a ɛde w'akyi, wokasa ɛne anka na woyɛ no saa for one hour, wowie a, ɛma ne nka ɔmo yɔnko. Wo nsa wei, ɛma ne mbom. Oh, okay. Fa koto hɔ sɛ bɔkɔɔ. Ade kye a, wobɛsa akɔ so. The next day, wobɛsa akɔ so for 3 good days. Wowie 3 days na fa da saa de wei fa kɔ bɔla so anaasɛ dustbin mu sɛ ɛnɛ musuo efi ɛnyinaa ɛwɔ wo ho wɔ wo fie no, wode aba bɔla so. Watwam. Okay. Nti ankaa no mmienu pɛ na wohia? Mmienu pɛ ɛna wohia. Ɔno na wobɛyi su no for 3 days. Woyi su no 3 days no wie a, ɛno ane sɛ wokasa na wode sesa wo ho amammerɛ kwan so, wode pra wo ho, woyi ɛfi no, woyɛ wie a, for 3 days no wode akɔgu bɔda mu. Nti 3 days ne nyinaa woyɛ a ma wo nsa no ɛmu? Ɛmbom. Ɛma anka no ɛnka ɔmo yɔnko nsa. Ade nti na ɛsɛ sɛ ɔmo? Yes, nea left no ɛyɛ no ɛyɛ adwuma foforɔ, ɛna nea right ne yɛ no ɛyɛ adwuma foforɔ. Nti woka mu adwuma no bom pɛ, adwuma no bɛyɛ den. Ɛnyɛ adwuma wobɛka sɛ mankyerɛ wo yie. Ɛnti sɛ wode adwuma no agu, wote aseɛ? Ate ase. Okay. Nti 3 days naa na hia hia sɛ? 3 days no, woyɛ wei wie a, woawie. Sɛ wowie ɔno a, yɛba abɛwura afe no mu. Afe foforɔ mu. Me nua bɛrima, me nua baa, hwehwɛ country no a wowɔ no, ɔmo coins no highest one a ɛwɔ soro. Te sɛ yɛn Ghana sei no, yɛwɔ 2 cedi coins. Okay. Ɛne na ɛyɛ the highest coin a. Yes. Okay. Ɛwɔ Ɔmo a ɔmo nim kabacha deɛ, yɛnkyerɛ wɔ adeɛ no na ɛyɛ practical. Som wona wobaayɛ som na wapa ade te sɛ nea ɛkita mi, ɛbɛtumi ayɛ rubber bowl. But ɛnyɛ fitaa anaa colour bia. Colour biara a wopɛ biara, nea nkataso ɛwɔ ho. Nti som. Na so. Na menkyerɛ wo som a yɛdua mu aborɔ wate. Mate. Aha. Me nua, hwɛ, nkyene no gu mu sei bɔkɔɔ. Nea mede gu mu yi ɛyɛ nkyene anaa waho sɛ ɛyɛ? Ɛyɛ nkyene. Nkyene ɛna egu mu yi. Ghana cedi ni ɛyɛ 2 cedi. Okay. Ɛna ɛyɛ highest coin. Ɛna ɛyɛ highest coin. Bɔ mmɔden ara sɛ yɛdi Bologna no awie, first, second, third. Ɛkyɛ sɛ first ɛyɛ January 1st. January 1st no ɛyɛ bad day, second nso ɛyɛ bad day, nti mɛnkɔnyɛ saa deɛ wei. Start fi third. Wobɛtumi astart from third up to seven. Nti fa coins no asi so sie a ne nyinaa na wo kasa wo sikasɛm ho sɛ afe wei sika nhyia wo ho, ɛmfa wo ho nhyia. Adwene a wadwene sɛ wobɛtɔ kaa no, ɛmmerɛ mu ɛwɔ nananom akwan so, amammerɛ kwan so, wowie a wobɛda ne sei a, wowie a sei a na wobɛnya no. Me nua, wonya ne sei a, woawie w'adwuma. Fa nkataso no fa kata so fɛfɛɛfɛ, fa kɔsie waa wo dan mu baabi a wowɔ no. Fa sie ɛdan no mu, ɛma obiara ehu saa de wei ɛne n'ani. Nea wabisa w'afe no mu no, wo sikasɛm ɛbɛkɔ yie. Okay. Nti wo yere ne wo kunu koraa ɛnsɛ sɛ ɔde n'ani bɔ so. Dabi, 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 dabi. Baabi a wode bɛto no, fa sie yie. Yo, sɛ yɛwie wɔ hɔnom a, mɛba ɔmo rice. Ɔmo a yɛdi no, amanfo ɔmo ne mu nea ɔbɛtumi ayɛ. Nipa bebree ɛnyɛ mu nea ɔmo bɛtumi ayɛ. Me nua, ɔmo ni ɛno ani sɛ wanya biribi te sɛ sei na wahwie ɔmo agu mu. Ɛno nso ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ ɛkeka so wɔ. Daabi, som na menkyerɛ wo nea wobɛyɛ. Yɛkita ɔmo no sei no, ɔno yɛanyɛ bi nti yɛampɛ bi ama ha. Yɛwɔ ginger bi ɛwɔ hɔ, ɔno ɛɛkɔ te sɛ yellow. Ɔno de colour no ɛɛkɔ te sɛ saa camphor wei. Me nua bɛrima, me nua ɔbaa, nea wobɛyɛ ɛde ama me ni sɛ pɛ saa ginger no bi na twitwa fa gu ɔmo no so. Yɛwɔ ade bi wɔ ha sɛ wobɛtumi abɔ ne spellings no de ama. Ɛyɛ cake accessories. Yes, nti saa de wei ɛho hia. Wokɔ spiritual stores anaasɛ baabi a ɔmotɔn nneɛma a yɛde yɛ spiritual things no, wobɛtumi anya bi sei. Ɛna ɛte wɔ mu saa adeɛ wei, wode bɛgu ɔmɔ no so na wode ginger no agu so na wode ato dan mu. Ɛdu anadwo 12 o'clock a, wobɛkasa ho sɛ afe wei wo sikasɛm nsi yie, sika mbra wo nsam te sɛ rice. Me nua bɛrima, me nua baa, tu wo ara wo fie baabi na sie sika no wɔ fie hɔ na ka kyerɛ nananom anaasɛ mframa sɛ Wode sika bɛka ɛmo no ho? Daabi, daabi. Wei ɛyɛ ɛna ɛyɛ sika no a wosie wɔ hɔ no. Oh, okay. Nti wobɛsie ɛmo no? Ɔmo ne ginger ne wei no a wode gu so no. Wobɛsie no wɔ wo fie. Wosie no wɔ hɔ a, ka kyerɛ no sɛ wohia sika wɔ fie ha. Na wode sie wɔ hɔ bɔkɔɔ. Woyɛ wie a, ɛno ara ne sɛ woagya no wɔ hɔ bɔkɔɔ. Ɛyɛ adwuma ama afe no ayɛ dɛn awie. Nti me nua bɛrima, me nua ma, woyɛ saa de wei a, afe no bɛsi wo yie. Nea wode bɛdidi anaasɛ nea wode bɛbɔ wo ho ban no, wonni problem. Mede ɔno aba awieɛ. Monsɔ nhwɛ na momfa dansedi mfa mbrɛ fie ha. Okay, nti ahwɛfoɔ no ne Tɔgbe Kabacha ɛna ɛgu so ɛdi nkɔmmɔ. Ɔkyerɛkyerɛ yɛn ɛkwan a yɛbɛfa so ɛde anya sika ɛsi afe foforɔ mu a. Nti ɔtoa so. Me nua bɛrima, me nua baa, me dɔba, Asipa, wei yɛ kamfa. Sɛ wowɔ woa wo office a woyɛ w'adwuma pa bi a wode w'adwuma ama ɛtɔ so yie anaasɛ ɛntɔ so yie, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛnya kamfa sei. Ɛna ɛyɛ ɛyɛ colours colours anaa. Daabi kamfa bi ayɛ kamfa. Okay. Wei afe na aba. Nti yɛ bɛbɛ. Ɔmo design no. Titi deɛ white na. Wonya white na wo ni problem. Fa ebi gu adeɛ mu te sɛ nea egu ha yi. Fa tu wo office anaasɛ wɔ adwuma mu. Okay. Ɛyɛ dɛn a wobɛdidi. Saa na ɛteɛ. Anaa wopɛ nso a, yɛwɔ biribi wɔ hɔ a yɛfrɛ no nketenkete. Yɛn Efefo yɛfrɛ no ɛɛ ahalowɛ. Wonya baako de ka wei ho a, ɛdo anadwo a, fa to hɔ. Hye no. Wosɔ mantis de ka na ɛhye te sɛ kɛndrɛ pɛpɛɛpɛ. Wobɛhye saa de wei for 21 days. A ɛyɛ baako baako. Baako baako saa 21 days. Wotaa yɛ saa de wei de ma me a, wo sikasɛm ɛbɛkɔ yie. Okay. Nti na wokyerɛ sɛ kafa no yɛmfa nsi office no. Mepɛ sɛ mehu sɛ Deɛ ne dodoɔ bi wɔ hɔ a. Daabi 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 daabi. Na nɔma bi a wonya bi a. Nɔma bi a wonya bi a. Baako mmienu. Ya wobɛtumi ayi so. Okay. Nti saa na ɛteɛ. Okay. Yoo, yaba ahaban bi wɔ ha. Amanfo ɛrefrɛ no wangakye ahaban. Okay. Saa de wei makyerɛ wɔ baabi bebree. Saa ahaban wei no, wopɛ sɛ wo sikasɛm nkɔ yie a, me nua bɛma, wei yɛ nkuto, so ma me nkuto. Wei yɛ nkuto. Nea wobɛyɛ ne sɛ, ti nkuto no na fa fa wangakye ahaban no so sei a, yɛde sei a fa ma me. Woyɛ ne sei a, pɛ Ghana cedi anaasɛ country bi a wowɔ biara no, ne sika the highest one. Wonya ɔno a, fa to so sei a. Wode to so sei a, wobɛhu sɛ ɛbɛtale so. Ɛtale so a, san ti nkuto no bio. San fa fa so sei a. Wode fa so sei a, Nea wobɛsan yɛ bio ne sɛ, fa ahaban no second one fa butu so sie a. Wode butu so sie a, ɛno ara ne sɛ mmienu no aka abom ama sika no aka mu. Me nua bɛrima, me nua baa, nea wobɛyɛ ne sɛ wobɛpɛ kukuo, kukuo sie, wonya kukuo sie a, Woaka nea nti a worehye saa ade wei sɛ, ɛho hia sɛ wo sikasɛm nkɔ yie, sika mmra wo nsam. Sɛ wopɛ sika no no, na wode to mu bɔkɔɔ. Na wode akɔsi agya so, na wahye no mmɔtɔ. Wohye no mmɔtɔ a, pɛ ɛɛ ɛwoɔ a yɛfrɛ no honey anaasɛ ɛnyɛ saa na yɛfrɛ no? Ɛyɛ saa, honey. Aha. Wohye mmɔtɔ no wie a, wode yam mmɔtɔ no ma no mfi pɔkɔpɔkɔ fa gu ɛɛ honey no mu na nom ne nyinaa. Wonom a, wo sikasɛm ɛbɛkɔ yie. Ɛyɛ amammerɛ kwan so. Na sɛ nea wɔbɛka agu so no. Ɛna ɛbɛbɛ mu. Ɛna ɛbɛbɛ mu. Ɛbɛbɛ mu. Me nua, yɛwɔ ahaban bi wɔ ha, yɛn yɛfrɛ no ɛfla. Ɛm sɛ n'ano mekyerɛɛ anaasɛ meka ho asɛm. Saa ahaban wei sɛ wobɛdua no wɔ wo fie, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛnya no sie a, wonya no sie a pɛ coins. Wotu fam wie a, na wode coins no ato hɔ. Sɛ woannya coins a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛnya sideɛ. Wonya sideɛ no na wode gu hɔ a, na afei wode nnɔteɛ gu so na wode ahaban no asɛ so. Wode nnɔteɛ bɛgu kwansi no so ansa na wode ahaban no asi so. Wode si so a, ɛno ara ne sɛ anɔpa biara na woakɔhohoro w'anim agu so na woaka wo sikasɛm. Ɛbɛkɔ yie. Ɛbɛkɔ yie. Akyinnyegye nti na ebi nso koro nso a yɛde ahwɛ. Nti mo nso nhwɛ na momfa adansedi mbrɛ fie ha. Ɛnɛ program yi deɛ ɛyɛ sika sika program paa. Me nua, yɛwɔ ahaban bi wɔ ha. Yo, me nua bɛrima, me nua aberanteɛ. Saa ahaban wei, yɛn Ebefo frɛ no Idaho, ɛna Oburoni frɛ no snake plant. Ɛyɛ sikadwuma. Okay. Amanfo bebree nim, ɛna ebinom nso nnim. Wɔn a wɔnim no, wɔn a wɔsi hotel kɛseɛ kɛseɛ, bank akɛseɛ akɛseɛ no, sɛ wokɔ bank binom a, wobɛhu sɛ ne yɛawia no. wɔ bank hɔ. Entrance hɔ. Ɛtwe crowd anaasɛ ɛtwe sika ɛba fie hɔ. Wɔn a wɔtɔn petrol filling stations no wobɛhu sɛ na wɔayɛ design binom wɔ hɔ na wɔaduadua wɔ mu. Wɔn ani abue, wɔnim nea wɔyɛ. Woba abɛdua saa ahaban wei a, ɛno ara ne sɛ wotu fam a, fa kwansi hyɛ hɔ wɔ woa wo fie kwan anaasɛ wo entrance no na woayɛ dɛn na woadua wɔ hɔ. Me nua, ɛnyɛ adeɛ a sika bɛsa wɔ hɔ da. Ɛyɛ den a sika bɛkɔ so. Ɛtwe sika ɛba business place. Ɔno ni. Yoo, nano mema ahaban wei so ɛna me se. Afe ne kɔ akɔwie ɛkɔ wie a, yɛde yi musuo ɛsan afi yɛn nipa dasɛde ho. Ebia na wo kasa anasɛ wankasa yi wɔ ɔpanyin bi anim. Na wɔanome wo. Wobɔ obi asom, ɛyɛ nnome. Wo ne wo yere te hɔ, wosi o, menda wo nkyɛn bio, woasa akɔda. Ɛyɛ fi, ɛyɛ musuo. Wo ne wo yere akɔtena ase ɛwɔ fam, anaasɛ wo ne wo yere ada ɛfam. Wode wo w'ano de akɔbɔ yɛn nananom afie hɔ. Me nua, ɛyɛ mmusuo. Wo ne obi akɔda kaa mu. Ɛwɔ amammerɛ kwan so no, ɛho nhia sɛ woda koraa no a, wo ne ɔbaa da koraa no a, ɔbaa ne nan nka fam anaasɛ wankasa wo nan nka fam. Ɛkyɛ sɛ ɛfam ɛna yɛbɔ yɛn duane ama yɛnyɛ bi di. Ɛna ɔbaa no nso no, ne fie hɔ no ɛna ɛyɛ efie a yɛbɔ nipa anaasɛ factory a yɛbɔ nipa ɛwɔ hɔ. Nti sɛ wode mmienu no ɛka bɔ mu a, ɛyɛ musuo. So wate aseɛ? Nti wonya ahaban wei a, ebinom frɛ no duba, ebinom frɛ no ɛngɔgui, ɛna ebinom nso frɛ no akwakakya. N'adwuma a ɔyɛ nti, ne din dɔɔso bebree. Me nua, pɛ bucket foforɔ sei a. Wonya bucket sei a, sa nsuo. Wonim sɛ tɔkwe habɔ deɛ, ɔrekyerɛ wo no na ɔyɛ practical. Enti ɛno ara ne sɛ yɛde ahaban no bɛto nsuo no mu na yɛaposa. Yɛposa fine wɔ nsuo no mu a, ɛno ara ne sɛ woapɛ mpaboa dada bi a ɔnam wo bɔɔla so na wode ato mu. Sɛ ɛfe bɔne bi a ɛwɔ wo ho no nkɔ bɔɔla so na nneɛma pa mbrɛ na wode saa de wei bɛsi hɔ. Ɛma aboa bi amfa n'ano nkɔka. Wobɛyɛ a wobɛyɛ wia bɛyɛ sɛ 12 o'clock na wode asi hɔ saa anadwo 12 o'clock. Ɛdu anadwo 12 o'clock a, me nua bɛrima, me nua baa, fa kɔ adwaeɛ anaasɛ bɔɔla so anaasɛ abɔnten baabi a obiara nhu. Woyɛ na obi hu na kyerɛ sɛ asɛe mmoa wo. Okay. Nti mepɛ sɛ mebisa sɛ, wo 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 se awia 12, na awia 12 ne deɛ obiara ɛrekɔ n'adwuma, obiara nantenante makye makye bi a, nti Nipa no bɛyɛ dɛn? Bɛma mɛnkasa mbrɛ sɛ woa wo de wo nea woyɛ nti wobɛtumi ayɛ no woa wo dan mu, wobɛtumi ayɛ no wo kitchen, wobɛtumi ayɛ no wo bathroom, ɛkyɛ sɛ wo na wo nim nea woyɛ. Woyɛ wie a, fa adeɛ kata ano anaasɛ kyekyere ano fa to hɔ. Ɛdu anadwo a, kɔpɛ baabi a meka yi nyinaa, bɔɔla so o, adwaleɛ o, ɛɛ abɔnten o, baabi a obiara nhu. Dwale nsuo wei ne mpaboa no nyinaa, wodwale wie a, hwie nea aka no gu hɔ, gya no hɔ. Woawie mmusuo ɛsran no a woafa mu wɔ afe no mu nyinaa no, woayi ne nyinaa anaasɛ woapɛ ne nyinaa agu, wode ade pa anaasɛ honam pa rekɔ akɔwura afe foforɔ no mu. Yo, mede wei bɛsi hɔ nom. Okay, nti ahwɛfoɔ yɛne Tɔgbe Kabacha ɛna ɛredi nkɔmmɔ ɛnɛ awie yi. Ɔkyerɛkyerɛ yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛyi mmusuo de afiri yɛn so wɔ afe a yɛwɔ mu na yɛde honam pa anaasɛ adwene fann de awura ade ɛɛ afe foforɔ mu. Nti saa mmerɛ deɛ me mepɛ sɛ yɛtwa yɛn ho ɛsiane sɛ ɛ mmerɛ no ɛyɛ adeɛ atia yɛn yɛ yɛbɛpɔn ano nti yɛtwa yɛn ho kakra bi yɛtwa yɛn ho na yɛba a nea aka no ɔde bɛtoa so ama yɛn na wo nso woahu nea ɛrekɔ so wɔ ha. Dze mesrɛ sɛ ndɛ yɛ wo first time a wohwɛ hɛn wɔ YouTube a, channel a wohwɛ yɛ Kabacha TV. Dze ɛno sɛ wobɛ subscribe, wo subscribe a na wɔatwɛn ɛdɔm de bɛba wɔ wo screen ase na wɔamia ɛdɔm no so. Ɛba ne saa a, fitsi ɛnɛ ɛrekɔ yɛ video foforɔ bi a yɛde bɛto yɛn channel no so no, wo ne nipa a edi kan a wo nsa ɛbɛka. Mɛsrɛ sɛ wobɛ follow yɛn nso wɔ Facebook, ɛno nso yɛ Kabacha TV na like page no. na share video no ma yɛn. Wo share wie a, wo comment bi a ɛwɔ hɔ no, wo deɛ gyae to hɔ ma yɛn. Nea ɛyɛ subsequent program a yɛbɛyɛ no, wo question bi a wobisa yɛn no, yɛde ɛho mmuaeɛ de bɛbrɛ wo. Ɛno nti saa mmerɛ yi deɛ, yɛatwa yɛn ho tra ma yɛkɔba na yɛne Nana awie korakora. Yo, ahwɛfoɔ yɛsan ma mo akɔ aba bio de ba Kabacha TV so nti yɛne Tɔgbe ɛba abɛwiewie korakora nti Tɔgbe ebi aduru yi deɛ mmerɛ no akye yɛn nti nea aka no fa fa ma yɛn ntɛntɛm na yɛnhwɛ nea ɛkɔ. Yoo, ahaban a ɛkeka bi no, yɛn Ebefo ebinom frɛ no vivi. Ebinom frɛ no dodonkogye. Me nua, sɛ wo ne wo yere anya asɛm ma ɔba no kɔ anaasɛ ɔpɛ sɛ wɔkɔ a, nya ahaban bi. Yɛwɔ biribi wɔ hɔ a, aa Pepefo de yɛ koko. Yɛn Ebefo yɛfrɛ no alu. Wonya ɔno a, wode nkyene bɛka ho na woayam saa de wei bɔkɔɔ. Woyam wie a, bɔ mmɔden ara sɛ wode bɛto aduane mu, wo ne ɔba no nyinaa mobɛdi. Wobɛhata anaa ɛmo no sei? Ɛmo no sei a, woyi bi hwɛ, woyi bi hwɛ a, wobɛhu difference no. Sɛ ɛnyɛ adeɛ a. Ano yɛ dɛ paa. Ɛfi hɔ. Okay. Bɛyɛ ntɔkwasɛm dɛdɛɛdɛ ama wo dɔfo ɔntumi nkɔ ɛngyaa wo amammerɛ kwan so no no. Ɛna yɛwɔ bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no musikon. Saa na Ebefoɔ yɛfrɛ no. Saa ahaban mmienu yi, woka wɔn bɔ mu na wayam no fɛfɛɛfɛ, wanya wo lavender bi wode ato mu na sɛ wotɔn adeɛ na yɛntɔn anaasɛ woayɛ store na sɛ crowd mma a, me nua, da biara Fa saa lavender no bi fa gu w'atadeɛ mu fa kɔ w'adwuma mu hɔ, wobɛhu sensa anaasɛ changes a ɛbɛba wɔ hɔ no. Nti lavender no ebi a anaa? Lavender bi a w'ankasa wopɛ bi a, Okay. amammerɛ kwan so. Mede wei ɛrekyɛ ahwɛfoɔ nyinaa. Me nua, woanyɛ asɛm, haban wei woanyɛ asɛm, yɛn yɛfrɛ no tɔbi ɛbɛ, ebinom frɛ no twobi. Ɛɛ, yɛwɔ ɛɛ akwadaa mu no a, atwifo binom ebinom frɛ no ɛɛ abonsan tawa. Me nua bɛma saa ahaban wei, wonya asɛm na ɛyɛ asɛm a yɛkɔ akɔfrɛ wɔ ahemfie, yɛkɔ akɔfrɛ wɔ kɔɔt a, ɛno ara ne sɛ wobɛkɔ saa ahaban wei nkyɛn fa hyire baako. Nkosua baako. Hyire no deɛ wahi round one no. Ebiara. Nkosua baako. Nkosua no nso efie deɛ. Efie deɛ ɛnyɛ nea ɛyanom tɔn ma mo yi ɛnyɛ biara. Na pɛsi deɛ baako ka ho. Kɔbɔ no amane. Som na menkyerɛ wo adeɛ. Som wɔ ha sei. Yɛmfa no sɛ asi fam no no, wote aseɛ? Ɛno ara ne sɛ woakɔsuo ne mu sei, wobɔ no amaneɛ wie sei ɛna asɛm no ɛkɔ no, na woabɔ no pɔ sɛ asɛm no woabɔ no pɔ. Saa asɛm wei ma wɔn nka ma ne si saa, mɛnto mfi mu, ma ne ɛnyɛ sei a. Wotu fi mu a, asɛm no wɔbɛtumi aka. Wobɔ ne pɔ sei a, ɛno ara ne sɛ woagya ne hɔ na wode hyire no kakra de agu so sei a, wode gu so sei a na waka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ ma wo na ɔnni bi na wagya ne hɔ. Nti sɛ wo kyekye no sei na wokɔ na sɛ ebi akwadaa bi abɛtwa mu na akwadaa no akɔsra ne mu yi. Na kyerɛ sɛ saa akwadaa no ɔyɛ yaa wɔ wo side anaasɛ ɔmpɛ wo yie. Ɔmpɛ wo yie. Yeah. Anaasɛ ɔwɔ ne bɔne wɔ hɔ. Okay. Nti sɛ ɛba ne saa de, deɛ deɛ na Wo woyɛ ne sei na wogya ne hɔ a, asɛm no wokɔ a yɛbɛka kyerɛ sɛ ɔkyena, ɔkyena akyi saa ɛbɛyɛ police case. Okay. Nti mede mo bɛsi ha. Amammerɛ kwan so. Okay. Nti ahwɛfoɔ yɛne Tɔgbe Kabacha na ɛdi ɛnɛ nkɔmmɔ. Ɛm sɛ ɛnɛ nkɔmmɔ no deɛ ɛmu yɛ hwam paa. Gye sɛ wosua nneɛma bebree de firi mu te sɛ nea me nso masua nneɛma wɔ mu no. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ Kabacha TV deɛ yɛde ato yɛn ho so, yɛsɛ amammerɛ no ɛyɛ dɛn a yɛbɛsan de aba bio. Wei ɛnyɛ Kabacha Adaroma ɛne yɛn nso yɛn program a yɛde asi hɔ sɛ yɛbɛyɛ no. Anka nea yɛasua ɛnnɛ yi Nea masua nea wo nso woasua yi anka woanhu. Ɛno nti ɛnnɛ a yɛabɔ apini no yɛne no redi nkɔmmɔ reba awieeɛ. Bɛ yɛbɛka kyerɛ no na waka n'asɛm a ɛtwa toɔ de akyerɛ yɛn ɛnnɛ ɛnnɛ nkwala ne nkyena ɔkyena nkwala a wɔreba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛbɛsua nneɛma bebree de afiri wɔn nkyɛn na yɛde abɔ ɔbra pa. Ɛno nti Tɔgbe, w'asɛm a ɛtwa toɔ no, fa to dwa ma yɛn na afei Wo din no, san bɔ kyerɛ ahwɛfoɔ ne baabi a wowɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi pɛ wo kyerɛ akwan a, wahu kwan ne wo adi nkitaho. Yo, me nua bɛrima, me nua baa, sɛ wohwɛ me a, yɛfrɛ me Ntɔkwa Ihamwɔ Kabacha Agbono Bagya. Mete Akosombo Mare. Ɛno ara ne sɛ baabi a wobɛfi biara, wode kyɛnse Akosombo. Wodu Akosombo station a, wode si station. Bisa sɛ ahefa na wobɛnya Marine taxi anaa. Taxi bi a wobɛnya biara de ba Marine no, ka kyerɛ taxi driver no sɛ wobɛsi wɔ Tɔgbe hɔ. Ɔde wo bɛba Tɔgbe fie. Saa ɛna ɛbɛkɔ so de ama wo. Me nua bɛma, me nua ɛɛ aberanteɛ, nea mekyerɛ wo no, Sɛ afi wɔ wo ho na woanyi afi no amfi wo ho na sɛ wokɔ akɔyɛ saa ade wei a, wobɛka sɛ ebia na mankyerɛ wo ade pa. Nti nea ɛrekɔ so wɔ w'abrabɔ mu biara, na sɛ wobɛyɛ nea makyerɛ wo nyinaa yi ɛfa sikasɛm ho a, me nua bɛrima, yi ɛfi no a mekyerɛ wo no, kwan a wobɛfa so de ayɛ fi no makyerɛ wo dada, nti yi fi no fi hɔ. Ɛyɛ deɛ koraa sɛ woanyɛ biribi a anka wobɛnya bi wɔ baabi a wowɔ biara. Yi ɛfi no fi hɔ na yɛ nea me mekyerɛ wo no, na hwɛ abosom a yɛadua mu aboro. Me nua bɛrima, me nua aberanteɛ, amammerɛ no atwi yɛn nananom de si baabi no ama wiase nyinaa kɔ de ma wɔn. Wɔn de wɔn adeɛ to hɔ a, yɛkɔba asan bɛfa. Obi nni hɔ a ɔde ne nsa bɛka. Tete no wonam kwan ho a, obi adeɛ tɔ fam koraa no a, wobɛhu na yɛde asɛn kwan ho sɛ ne wura bɛfa. Ɛnnɛ ɛwɔ hɔ bio. Ɛte sɛ yɛde yaanom akyi anaasɛ yɛdi yaanom akyi ama yɛagya yɛn amammerɛ no. Nti nea meka kyerɛ amansan ne sɛ yɛn nyinaa yɛnsan nkɔfa yɛn nananom amammerɛ no. Ɛbɛsi yɛn yie. Bye bye. Nti yɛne Tɔgbe na ɛdi nkɔmmɔ. Ɔno nso na ɛde n'anim mu asɛm ɛde ato dwa ɛde ama wo. Ɔse yɛnkɔ yɛn akyi bio na yɛnkɔfa tete amammerɛ no na yɛmfa bɔ bra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛsi yɛn yie te sɛ na ɛsi wɔn nso yie no. Na afei sɛ bɔne bi wɔ wo ho a, nea wakyerɛ nyinaa ɛfa sikasɛm ho, wopɛ no yie a, bɔne bi wɔ wo ho a, pepa bɔne no nyinaa. Nea wakyerɛ wo no, fa saa kwan no so. Wofa saa kwan no so na wopepa wo ho bɔne no nyinaa, na afei woagu so reyɛ nea ɔkyerɛ wo no a, nea wobɛyɛ biara no, ɛbɛsi wo yie. Nti sɛ ɛnɛ na ɛyɛ wo first time wohwɛ yɛn a, eh, channel wohwɛ yi yɛ Kabacha TV ɛwɔ YouTube. Ɛno ara ne sɛ wobɛ subscribe ama yɛn. Wo subscribe wie a, wode to wo bo nya ntoboase bɔkɔɔ. Ɛdɔm bi bɛba ɛwɔ aseɛ hɔ na woamia ɛdɔm no so. Womia ɛdɔm no so wie a, fiti ɛnɛ kɔ yɛde video foforɔ bi ɛto yɛn channel no so a, wo ne first person a wosan ɛbɛka. Follow yɛn ɛwɔ Facebook, yɛn Facebook page no nso yɛ Kabacha TV. Nti wo follow yɛn a, ɛno ara ne sɛ woahyɛ video no, like page no, na gyae wo comment ɛmfa ɛma yɛn. Asɛm baako pɛ ɛna ɛyɛ a metaa ka, mese wohyia wo nua ɛwɔ kwan ho a, kyia no na bisa no sɛ ne ho te sɛn. Ɛsiane sɛ wiase a yɛwɔ yi, nnipa ɛnsɛ hwee. Ɛnnɛ wowu a, ɔkyena wobɔn. Din a megye so yɛ Nakote Solomon Sunday. Ante sɛ yɛbɛsan ahyia bio no, yɛne Nyame ne nananom akra ho. Yɛkɔ, da foforɔ wobɛsan ate yɛn nka bio. Yɛda wo ase. Bye bye.